Abon nonsia. Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima Yamamunina Ache Ebranson say de SOMPA Kasiebo. Nana KJC Company Limited and Opanonsia Kasiebo Bre ena asono. Na Ekoba Simprimo Kasiebo e de sumwano pay. Na ye kamo se nyo nonkwana ebo ye chidom sanso. Ena endpoint homeopathy clinic and so eka hon. Twisco energy food drink and so ejina bababa. Secure sanitary pad and so ejina tata. Ena tontina 74 missions so mano akwaba. Na ensemo ye de esumo anopai emubi eni. Posi sadon no kokum meka se ba mu abida ho. Ne kro no a wabɔ ne se wakowia poska. Na enkwanta north agiatum se imposi yare no sei wo mu enya bi e wo mpotem ho. Adehia wono munya University of Memphis a wo mbekɔ bi no. Enkra kyerɛ se de kura ɛbɔ no wo mo hwanso ɛyɛ ntira. Dr. Justice Youngson maybe no vice president Edema Ghana Medical Association what the foot woman central for say oh my Ghana assumed you know here party do media yedi no yenye ahweyi ene central for no o ma sand for frafa yenso we ededu lumba ne na wotwe dase a na no memene da won mudi na Tano North electoral area wakwada so municipality and Ashanti region wo mu wahia de bi efa ensu a eto a na etete wo no mo de hu nsema to yana ne sai ene twifu be mponso fo nso wono mo nso kasa esanse wo mo chep compound edafnem na yedru Pakistan so ni pampempem ene subransam atwiafo wo mo so amanam so yeyi wo mo ede afiri won sempi ka we no mo ene ede so mo sakasebo e wo SOMPA 106.5 FM Accra ye na KJC Company Limited anopa no nsia kasebo na ye ka mo se enam SOMPA e wo aha no esan so enam ye radio stations ahodo a eno so e wo Ghana ha na ebi eye SOMPA SOMPA Kumase 93.1 FM headquarters na ewo Kumase no eno enam ho sanso ena eno achi no ayiko so enam ho ewo Kumase eno achi no so ye boy homoden na eno so ye de atomani mu biem se SOMPA sunyane wo mo asom ena SOMPA miamia bebre nkranza so ekuramu a wo mo ni ho agrodoma wo mo nso asom ewo ha SOMPA nkranza ye ne mankasimfo wo mo nso asom wo mo nyina edi mu tenteman na eno achi no mesan eyi masutre biem se wo ko Facebook no a SOMPA 106.5 FM Accra wo like page no na wo share page no na YouTube nso no wo benya ye wo ho a eno so SOMPA FM live decoder no so SOMPA na wo benya ye www.sompaonline.com na ensem yetintim ede agu ye ne de kasebo esom no pai me akosua ago aboagye mene triple M ejapia APAM DADAA afe yenshansem nase na mesew se ebobo so memu ene yewura no wom se enye kura ebo se tibia eyara na medu wura post sadom no wom aboboa no wonkran ha Accra Circuit Court ekwa asetena na eno na kwadu bofo Chief Inspector Amania Ebel wo babo kwadu bi se abamu a Eric Afo wabokro no bia sabio etese de wode kanten fiasa akwakotowi esanse post sadom wo mo Toyota Hilux a wo mo de bom pempe no commander apake ewo baabia wote ne fie anim ade atin ya hrabasa ekọ na yenkọhwe de wokọkọ fa ya erekafo na nye ono nko na wone ne yonko bi ene bo wo mo tiri mu pose won be yesa ne yonko ne de meka sai wape baabi afa kora ye hwe no na ni nyina mu ono bra wo mo de ne kokọ pie koto ya na wo mo de ntansa no bo no de edoma wo mo nya no ada eye logbook complainant hospital ID card ene nema hodo bi a eka ho titru ne de etimede statica ya abra yenya enyina ho na saa nema ewo no ho edi adanse pefe se ampa se tie bia kan no a osana na na etoso dadu nan kono eyiraye no na wonim ho bi ne se ho nti wo mo so wonkoda kokum wo mo ntototo na no eno achi nhwemu fikọ enye adwuma se de beyo na wo mbetimi ado akwakosi ase na ebobo so mi yewura mu ne de etoso nan wo mo nsamra court biu ne ho ene ibehu
de ewo akiri Nana KJC Company Limited anopa no nsia kase ebo no yeto so na ababe PSA in Kwanta North District and wo Oti region. Monkeypox yare no wo mu kyem se enipa bi anya bi e wo mpotam ho. Sesi enim se ewiase nyina sa monkeypox yare no ababe ya tete ne titi wa bibrem ha a yedi hu nkomo kwan be fa so ebetibi etu ase. Eti wo manya bie no na kyerese mpom gina dwumayefo wo mu dimne katante abasahare so kopie ho na wo ma hyesere be yare ne entretre na eni nipanya na sa wo hye sa yare boni ye fa ne monkeypox no a eba wo honam ne na aya apapo na ebobo ho na se obi nso benwa onu nso betimi anya bi. District Health Director Dema in Kwanta North Orun Erekwadwo Agboka ebra wo kasa wo ne centralfo etwetwe nkomo no ene wo bo amane se wo mayiyi wo manfo nyina so kire se obi anhwa ahwe yie pa obi anfa ne ho nsisi yie se yare ne se eba wa anhwa wo hu wo ne nam ho ana se fever bi na aye wo na afa wo nhwe no ana na ho nam na se bibia ya apoapo ana esisi ho eno achi no nso wo nhwe no na baabi enhonhono na se rashes bi enema bebre ene de adi ewo nipadua no mu eti se ye nyina ye pema ye ni ada ho ne ye de anam esisi yie a ebetimi aboa na wo kyem se sa nkrofo yo mu hu so omanya bie no sa ebi mu firi nkran kokomba market wo mbedi dwa ha ene wo mkoye no mkoduru ho no na wo betam yare ni firi nkran ene wo de ekopie ho eti sa nhwehwemu a wo mo aye wo mbehwe na sa Nkwanta North ho no wo maye wo mafam die bie ne bom wo bebie wo manfo ani ne ehu kwan ya yare ne fa so ba de no health education no na wo bie hu se se mi yesi ene menya bie ena kwan be na me so metimi afa so abo me ho ban ahonidie mapa adwuma betimi aboa ama yare ya sabre Nkwanta North for district no wo ma te bie no wo mo atimi etu ase prekope ene University of Memphis atadwe adede bi afiri ho de aba esanse Ghana ye ne wo mo wonkuta hodie na bra no nso no ya amamba ni bi kokogye ntete aba na aso wo masene e wo sa asuapon num na ade ba kwa ye bu wo mo aprepa ye se wo mo sika wotua bra chechefo a kire wo ma de awie bro ni friend se tuition fee no na enam so ama wo mai Ghana kura no asuafo bi e wo ho na ese bi ho no wo mo bosundwetire sese de be ye se ya na be kode ne wo mbenya kura nka wo be fie na wam aba be classes bi akọ ana se wo mo aba be ye wo mo fo nkakra akra na wo ma ye distance na emu no na adede da apie free ho eche se president a woda hweapon no ano president be her grave wo se nyame asone dae bi ama waboa no ho atimi atue sika bi e de free mu a ama se ye bo no kura asan ahwan aba fom enti afomu ya batimi ko bi o yelele so le akura obetimi akọ no wakọ akọje ntete eno nso ama aban asuafo a woro mo wo ho no nso no wo mukun adwo wo mo na emu no wo kyese enam saaye so ama Ghana fo a nanka wo mo aye stranded ewo University of Memphis no ene dodo na wo mo de ahokeka san so kura frefie se nyame aye nsankyerene esanse waso obi dae ama wo mo dadwene no waye free ho Yetu akasebo no so Dr. Justice Jansen emre bi etwemu no ye Vice President ma Ghana Medical Association ya Dr. Fonkabo Muku wode afutu ama Ghana Central for say Ghana ha say ye wasumdwe pa na asumdwe na kuta ye no en Central for wasede ne dwumade kese o betimi ahwe amanagia na naso it is a political tension bi abeba so mani mu be ye beja na emu aye hyehye na wonhwa na amanyofo e de aboso a en Central for edi mutintima esese ye di ye huni etu obesan Central for say ye dwumade di bia no yen kan hunu se ade ba ko pe ne hia eye Ghana asumdue no ene obia na sese moma ne kwa ma ne betra radio so na se bi wo kan sem hunu ene obia na sese moma ne kwa no betra television so na wase me kama dwene ewi asenye bibia be wadwene mu bia ne yeka e se edam bo so timi be wadwene mu se de nyan santi bi fo wadwene mu sanso na se bi ojimi eno so timi fo wadwene mu eti wontimi nka se me kama dwene eti bibia ba wutimu a na wo ka Dr. Jansen se en central for besre wo mo se ade e be boa Ghana yie die ne nka nko no eno na enye wo mo asede na wo mo hye so mo de wo mana mo be sisi o so wo mo ye ne sa ade a ebetimi aboa ena menkogina wo bi afa ma wo bi anya konya enka de opese wo kan wa asumdue mu ne ebetimi aboa ma ne ma koye no ne epe wo se central for ne yesi ye wo MPP media ene wo NDC media wo se we netan si ye wo NPP media
ɛne ɛwɔ NDC media na ɛsɛ yɛtumi hunu sɛ nsɛntwerɛ adwuma wei deɛ radio station wei deɛ television station wei deɛ wɔn yɛ MPP foɔ wɔn yɛ NDC foɔ fi sɛ deɛ wɔn yɛ biara no etwa ɛde ma wɔn wɔsi ɛbrɛ na so sɛ saa deɛ no yɛtu ne sɛ bankye na ɛboa ma ɔman na somdue no etimi egyina hɔ yie. The media should also take a certain position. Now look, the integrity of this country, the overall peace and all of it depends on us. And we know what radio, television, media generally has done in terms of its contribution to some negative bits in other countries. So when the stakes are high, the tensions are high, I think it would just be fair that the media personnel are able to filter the chaff from the real substance and distill and ensure that we are not fed with unsubstantiated allegations, things that are clearly to be, in quote, echoed loudly for others to hear, to stir up emotions and all of it. And I think the media should also do that self-introspection. Yeah, any yeti Dr. Justice Jansen, and maybe a chamono your panina bediatre, Emma Ghana Medical Association, one a dear futu, Ama Ghana Central for Bray, na boy and one no, na yen so yakwa aquatia and net nimpotamu. Na ahobuano muno sa tiebia ya kwani eteka mu a etoda enye preaching na bo hu se yetie e wo radio so ana program bi e koso te se so mpaka se e na benya bi etie wo nsa ye bonyom enyom no fakese na adrafo e dia wo motade tukwa ha na ye de lumba nyom na no memene dei e na abusua no nya adaje pa si nkonwa edi ne na awotwe da wo Independence Square ansa na ne edi kan kura so channel de si e bowere so e de akan no enwom a wo beto wo my Ghana mu nwom dodo ya wo no atimi si ne bo ma Ghana din ko ba bia na ye kire afi apem ahankono aduosia na mu ene ye wo no de ne ba Ghana atiasefo asase so ewie ye afi apem ahankono do wotwe mu wo pagya wo nyontom na adidi mu a asantini ba Charles Kwadwofu su de dilumba na no bank hospital ye kote ya ye se ba mowo ednensa aka no na emu ena abusua de aye hyehyei nyame de kyenya wonu se bre ekọ animu ya enche won mo be katanachi na no se de ho nsamte no eho ama ne bo nyina won be masompa ya somu na fe ya bo amane no na ansana wonu ma ye chitafo bi wo mo kire wo mani so na no. So who was it can come warrior playboy? I know or part say Teresa in that help and do feeling same no ho. Or tabo cho no bagana hano. Or to manesa papa sikeni no. Say papa was bank why dey ko worry. I don't imagine do the feeling same. Asese nya no no. Me sisu yi because me wo ho no mood no nya good. I don't want to make mission so am so am anya me pusa for make can say nya ko chichi ni pare. Onye chi na first one second one nyom re. O ma ya de. Once no ma ye pa e ma papa no no. Once no ma ye. Ba de ma chari nya onje to bo bia ro onje chi Ghana fo ye nyina Odwano koye nkabo emma ye chine nya fensen fefe bia nkodododo ase one wo na ekasa enyo no ho asem no kan ase one wo na ekasa ti no eno na change me na asem start se me follow no since then na nim bia FM station no so mo ye launch na nka 29 for besta obe lumba first aha me koye nti no na me nim se nka be drama akwa ma chese wa start the first masa eno fans ni bia na ate se na wotwe na chi na wo mo kire dadilumba wo mo ni so a kire no no na ye so a assembly member wo Tanoso North Electoral Area wo kwada so municipality eno ewo Ashanti region ye honorable Edusi Kwabena Poku na sem ne se wo besre pa afri se ensuo to ade hia wo mo ho nyina no wo mo brankasa na Tanoso North Electoral Area ho de wo kwada so municipal ho no ensuo to na afa ba bia wo mo tuka ebre wo mo nam fam ebre eto mu buso mo so wo mo Tano North na de Ghana no wo nka ho bi ena se nsuo topani titu Tanoso sunya ne kwantempo no so no na bibia ye bisibisi basa na bridge bi kura wo ho no ensuo na de afa so nyina nkwada kura kosuku a wo munya ba bi mfa yie na ede nkwanhia bebre ena eba eti wo besere se mpanifo ada wo nsore wo mu tonko a wo munya ne na wo munya ho adwuma se de bi betimi aboa ama de hia wo nso ewo Tanoso North no wo ho ahenha wo nkakra so far underpass pedestrian challenger you woman and I'm saying I buy an aban for buy to Mr. Chief and him say ya hauni because when you say ye has said nipa or fan and fahan tamra hanum say Emma Carbon and as a carbonipa a tuntra and so baby Mudi state pedestrian or a drone. We pleading to municipal chief, although say
maybe term on the new urban road director, Mr. Idrisu, ever be share. My be share for and see BBR the minimum. Respectfully, yeah. Assembly member what Tanoso North electoral area was say underpass no. Asie ho no ensuo beta ho ebi ntimi nkona gutters no so a yakata kata so. Eti nsuo ne ton ye no ana underpass na sese nka nipa fa ho ka fa ho no. Ɛho nyina asi ɛno na de sa wo haw na bre wo mo no. Na ɛma wo mu di dwa wo mpotem wo nso de adesade to obayanim. Na wo de fa sompa kase ebo anim se wo mu besrem panifuo. Sese kura de underpass nsuo na ta ho nti no. Entontom every woman no eno so enya asam ke 20 mpanifo mram na wo mo enye ho adwuma se de beye be ma setre mu aye de kakra de asam ma ya dikan akasa de measurement mi aka ne se aban no yesere no o meboaye ase de nwura nsi wa amna nim na no ode me an kasa mitimi timi na pram nyina so wo behu no na asa behu yen kata so ni timi sama ni timi hu na behu o ba baka so bi na de agu aso nim se yo bia na se I am Shama, so I never mind yes, them fine. From a choice and to see real has and what it. Do glad to me shut up a quarter to know the baby that you do me for. I should be planning any more, yes, them. A major the phone no, or Monsieur Major de Ayabasa, and more mokra. Will be better than a crow who wants and a crown of baby afa. It in some way in a major the four and assembly member what no so north electoral area honorable Edusi Kwabena Poku and a Kasayano. Enya ta no so fo nko na wono mo nso so twifu be mpon so fo nso wono mo nso su bi esan so wo mo se ho no enkanea pa e wa afiafie ma edidi dwuma na ebi ni ho de wo mo wo no eye de friend se kwata street light no en de enwunu ju a ebi so ma wontum betena se kura to anansesem bosiri he di won nkomo na wono ma akwa akodeda wo mo afiafie mo nkanea ni ho ebio de eku wo mo ye wo che compound sa na adwu bibia si na ye do kwa ya asabia se ye kona nurse ne fun adumu a ayeka je wo mu kwa baabi na wo makwa kwa charge enti community members no e de wo mu sun eto mpanimfo anim me de esa yamba kasa fi bi mponso ye hia aba na mboa awo ye clinic ho wo light semu apin for ye hoya ye mobo me dia me ise me su da me mtama awubakam nurse fu hia mboa da clinic wo papa so mobo he na ye mobo ana ju say me da ma obotuma na dwum ko hospital ha oba transfer akọ kesim asa na ye hia mboa mti na ya hia aba na mboa so mobo ye panecho bebre ye panecho it's a light eno ya de hia wo mo twifi bomponso na ewie ye no wodi kura na ase wahina wo twifo bomponso ye na kwasi ahen wono nso ene sompa kase edi nkomo de wo makonsem to ye nim sei yina una yeto aba wo oye tufura na be anan na light all was bill break eno nana kwasi ahen ya no wo chese wo mo nkane a wo mo wo no vote for me ni bia na ya wa ya fie ni nyina so transformer ni ho no wo mo abo aban nti wo mbesere aba no wo mato awie wo mra won sra ban mu Meka usana na KJC Company Limited anopa no nsia kasebo ena wutie free sompa 106.5 FM Accra enenam techiman sompa ena takwa sompa nyina ne nkranza sunwane ena kumase na miamia bebre na yeto aso no kobo simpri musimi musa se wodan no wahase asase no towie na da hosa na bra no moawo na wontuufo no nche kwan ye faso si dan mema ne nche saa obi wa wadwin se wunya asase a gise wutwen anya sikatam ene dan mansan wahase ekoba simpri mu se bra wunnya asase no a de wuhia ne se obenya asase wunya asase no abra na ene cement ba akokora e be kire kwan be fa so a wo be ye no eti wuhia se obenya sikabo mansan wasi wudan edan ye sini kakra ne nyansam se wa ye ready se obehye wo ho so ne de na enam wie bebrebe wagya awie
ene ntade to bebrebe obegya ne de ne obetimi esi awie eti brane ye ma consultation ye ma wafutuo na kwa befa so asi dan na ya bekyere wo ankasa na wo ne se wasi awie ama ho ato se etimi pan na mesi me dan awie na se eko ba simprimo na KJC company limited eno no eti se ye na do se ye plywood se ye building wire se ye cement se ye iron rods and roofing sheets no wodi mu tintiman free delivery nso ewo ho wa ye adwuma more than 30 years wa track record wo ho wa je abasobo ewo Ghana Church of Pentecost na sore no na no say anana adwuma de wa bobi aho na Central Steve fonso e de aba wo say outstanding services 2023 ya ma trailer ya sama truck e de aka home eti odofo fa ho dondon sa ho na wasisi dan bebre wo Ghana ha ko na wo moa na to adansi ho ne ma ye papa ne bo nso da fom brand bia wo benya bi enti friend was 020 435540 020 435540 ekuo ba simprimu wo bema ba na tete no ya nananum dudo na ye nimu no anu omonnom na da bia no pa bia wo so fa mi dudo ne breme na de ama wonana onza wonana 120 years nya no kwa afuom 110 years nya no kwa afuom ene hwemrante ne maba wa aba sesi a yes immune system na ye mere sesi a wo yare ade achi ontimi nkwa adwuma obi wo kura adwuma kura ye yinadi e se wo ta yare dodo enti na me kamfo tonti na 74 mixture no e de ama wo no manenya woduro menyare ansa obi a wo pese wo boost wo immune system no tonti na 74 mixture ni sa dudu na tetene ne anim no na sa dudu no sa wonom a eye tonti na 74 no a wutimi se ha mane nubuna ne yakekasi ani waye wo nipadua yie eti blood related diseases ahodo na me blood pressure kosoro na de me sugar kosoro na se kuro to me ho a e chance na awu hepatitis B and C na se manya kidney infection liver infection wo de yade bi e betimi ubia na che se immune system na yemre eti anopa boost no na wo boost dia na che se eye tonti na 74 mixture no eno na wo hia ne yie ye tanfa ne T74 simple T74 say wo okanshi drug lane no kwan no so ho wo busa wo bia nsam ipeti 74 anase tonti na 74 wo benya bi ena kuma se ashtan kolina heba nso wo mu etuam eti say wo pedudu to ano afre eye 024 6073498 024 6073498 and 05016288931 05016288931 etement na ho na ema yare eni wuso wobra tonti na 74 mesha no ekoyie mesra wo nkwana na nyamede ama wo no ese wudi wo nkwana na wo men na abedi wo nkwana amen a ye woni me bi esese wo ye no hunam afam eno ne se wo benum tonti na 74 mesha na se immune system ne wa bohope na enkanya bi asi na ayaresa bia wodi wani kire ho a ye befa homeopathy so na ye de aboa wo no ye fa no endpoint homeopathy clinic Dr. Dubuatin more than 17 years no free UK be Ghana ha and odi homeopathy ba se na Ghana fo kra no homeopathy ne kra ne ye nteda se a branch of medicine a ye de san yare a na Queen Elizabeth ye wonya ne ba bi kra no no use ya wo twa mu 90 years and above enti sa won so no wo pese homeopathy no ti ase na hu se de esiti a for any endpoint homeopathy clinic Ghana ha na yare ye friend low sperm count no na mema no wo hospital ne yakasa o wo yire ntimi ngo na nya wo yire fort ya wo aware bi wo ha oba ne ntimi ngo no enye oba ne fort ya be ma no enkwamo no agene enkwamo no agene ena agene no ama sese wani so biri wo hu ne wonye wusi wan hwan no obi akwakonye me yere no de aba behye me low sperm count is our reproach na da wo so no endpoint homeopathy clinic ban of homeopathy so ema mema nunum ya ma nkwamo no enebe oba bi wo wotimi wo no aka chi ne kusa mesro afede ma bre eye homeopathy no a endpoint homeopathy clinic ede ye adwuma no bibi to say premature ejaculation Mr. 1 minute to say free ho say kura de man pachow adentia eye endpoint homeopathy clinic nerve diseases ni ade nyina infertility in men and women e man mema mo pa wo endpoint homeopathy clinic physiotherapy ni massage be hwem fidie e fidie ya sese free UK dia ba ye de hye ni padua just say ayaresa de endpoint homeopathy clinic etiase ankasa anope Fred Dr. Dubuate no no abefa 0244 867068 and 0244 867068 and 027-423-4321 027-423-4321 so one cry spent as a quano so baby a free share signboard no e ho na endpoint homeopathy clinic wo e ti share signboard na kwada kora bechero e na wo kumasi akro no mabo ahia e no nso yetua ho e na tama community 22 nso yankra bata ba ko ho e ti wonya free 0244 867068 na ya kire wo kire kwan
baby abosumi aso na wonnim ye game no baby a wonnim ye game no se wonya no menopause dia ene epokokọ no bosumi bia wo betwa na wo choice say wo cha ne yie say wonya sanitary pad be mo feel secured na eno eye secure sanitary pad e ma ho toso ene e bombo eno no eye suitable e de ma every menstrual flow say ye heavy say ye light no leakage ni baby na pel cotton na esemo ni nti no e ma extra comfort enya de ho ba be keka wo ena ne bo no nso e da form eye proudly made in Ghana ye the state of the art technology ene ye de ye secure sanitary pads amama say ye feel secured e shema kuma kudumienu ayedi eye adwuma se wo kumase mama excellent cosmetics nie wo adum pz munkotu bie se ye retailer na se bulk purchase ne ade nyina no wo benya bi wo mama excellent cosmetics wo kumase 80 friend secure sanitary pads and was 024 386258 and 024 386258 na onso wanya wo de anopede ye ma bibi nom good morning Ghana for ye mo machi nyina na ye Twisco energy food drink no a eye Ghana cocoa papa bi a ye de na eye delicious na ewo vitamins and minerals ahodo no eno na ma wo ma ne mo ansa na wo makosuku ena sesa wo bo ansa na wo kojuma kwakotan de ena sesa wo nom ansa na wo office eti we de eye mo obi a eye Twisco energy food drink no ena ye de abrewo ena fort no ewo mpromasidofo ena agene Ghana fo no mo de ena fort no a eye energy boosting minerals no ene vitamins B, vitamin C and D, iron o makeke si ani 2 Ghana cedis na wanya wo de sachet no bibia wom we eye rich eye delicious eye chocolate and kasa eye Twisco power your dream eti anopa de yempa ni hani akwadiro bia eye anu abo Twisco energy food drink no na etimi aboa wo ama watimi e de ahodin e de wodwuma Twisco power your dream na ye homeso ye ba ye de aka nyina ebeto so Point homeopathy clinic Ghana had the obi anim say ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic wo kronoma bohia na akra hanso so de wo mo ginamu ankasa wo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo demufua Kweku, minim sawa she. Me kraman nane. Nanso ebony show one embasso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom only and then it's not on, but don't support as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hwa ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hwa esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anuma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo emrom
Abidjan House ana baako so wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu ako. FDA agi adwadi nkratoa yi atu. Na fa na moko. Ye training wa garden nim. Na me pray ne. Mama, javelin. Oh sa. Na plate no so e. Mama, enye plate o, discus. Ye training every say ye bese ye inkunim difo. Mo ase munim se, ansa na mo bedi inkunim no. Mo hia hodin bebre. Se ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a. E bon kunim difo. Se moi. Mama, ye dase. Me mo fa ya pomudi hu hia me. Swissco, power your dreams. FDA agi ejweje yinkrato yato. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den. Tonti na 74 yin so yaye no sensuo krokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadi nkratoa yi atom. TV Emma Akatuapa. Enokre Sompa TV Emma Akatuapa eno bi kan se Emma Akatuapa. Enokre nyame de chen ye gina musa franka enti ya na wahye no nso wonkomo bia na wo de afa ye nso. Na ye de 106.5 FM flight no. Yenko India ne Pakistan wo mo mpapre so. Enso bi to nensen Emma kasebo ya so ye de toa se India fa ho. Na nka China fo bebi wo mo dam. Ye no kura no wo musu ho anche na nsu toye na India fo efa nipa dodo na Pakistan ni kuro bi efro se Punjab de ayeka nipa be se wo ha sabre ye hwe wo mu kura ye hu emu aduasa ye timye yi wo adi danse se nsu no na yira fa wo mo esan se okompotam ho a nsu bi te se Chenabo ana se Jelom ana sot ledge sanso ansu akase na wo mpotem ho no ne nyina yiyiri enam saye so ama aban no pania wono enehwe etoto niema yewra Nabel Javed wakasa se no kwasem ni aban ni huna mane pa esanse emwa be se empem ahenan ni akire wo mo de dafnem ena nipa nso be se empem ahenan eni akire wo mada na etukotenafo enti aban na timi abone ho mpem a ayi nipa be se apem ahasa edo wo mo afiri saa mmea no a saa suyiri eduru ho de wo maba wo mo kuropon mu esanse ho no fa kese na ye akuafo na ne nyina mu no wo mo hwe ni mu se wo betimi abo akra na ajapade aka ho ban na wo man no ankokurekure hwirehwire kasebo no wasi ensemede so mo no pa dede makotini bi ne se monkeypox yare no sesei nipa bi enya bi ewo Nkwanta North District ewo T regional sese mpom dina dwumayefo ama omonan aye ntiti wo ma behye na ye de adesua ma omanfo se de be ya entretre ene twihwe mponso se monkeypox wo pie sesi a wo mo chip compound bibia ne ho kane akura ne ho se be ya wo mbehunu anhwe be ye den nyame adumo china na ye nyina ye kwa kwatia
na akwatia by elections no ye de agina so dendenden na ye central fo nso apetim e wa akwatia ho report omu di free ho ba ne se bibia dadin o manfo nso aye krado so omu beto nemom sansemi na ma Dr. Justice Youngson emre bi atwam ye vice president ma Ghana Medical Association e de ato central fo nim se ye nyina mfimfi NPP media ne NDC media no emwa wo man no emfie nkosi aga ebetimi ama Ghana sumdue no ato ape ene who watches the watchman the ono bo hu ban no hwan na hwe ne so post sadom wo mo kai commander pake e wo na bobo ano akromfo akwa yenya ereka fo panchi aso akwade adwane nenso wo mo hwehwe no na nyumeku ebo ye chidom ye de bremu ye nana KJC Company Limited waton adansie ho enema Trisco Energy Food Drink anopese wo bobia ena fort wom eti ahodi nro no ubenya ne nyina kama wo breakfast papa no secure sanitary pass ma ye bemmo bosomi akwantu wo de siesie ho a you will feel secured ena endpoint homeopathy clinic Dr. Dubuate fa homeopathy so e de asan wo yare edurema immune system enya ahode yare ne kora ma eye 74 mixture no se wonya bi T74 no nananum dudo no eno ane aye ne saa no kasebo free enkran ye sompa 106.5 FM akra no esanso fa Kumase eye sompa 93.1 FM ye headquarters e wo Kumase eno no ayi ko 100.9 FM Paris France ye Adamfo pa radio takwa sompa ye 101.1 takwa de sompa ye 103.3 tachiman sompa ye 106.1 sunyana sompa ye 98.9 enkranza sompa ye 90.7 doma sompa ye 101.3 mankasim ye Kingdom 106.1 FM decoder so eye Sompa FM Facebook eye Sompa 106.5 FM Accra and a Sompa FM live and oko na wo like page na wo follow bre bi bebe bia na wo ne yakona kra na YouTube no se de mekan Sompa FM live nsem nyina ya bone bedede yakwa to www.sompaonline.com and a Sompa app no betimi download e wo Google Play Store and say iOS Store and also eye Sompa Online no download na app no wo de aye adwuma ye ne de kaseboy esum no pay eyemme akosua ago aboagye wo betimi afram akosua nhira me ne me doba triple A man ejapia apam dada yedem nyina se ye sorry su ye ba de Ghana today ebeto aso Odehyieba special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye waduane ne waduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wede na kese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Odehyieba special local foods e wo hacho atomic kwan so ho no de enti e friend local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes wo apro meko apro jena apro garlic apro no wode aye aduane se eya abonti na aduane edi yenye ne bisa dabi Odehyieba suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyi ahemfo na nanom ahema mo wo mo tenase no wo mo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo mo se mo mfra Odehyieba special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Odehyieba special local food pese wo fra eye 02463599921 02463599921 and answer 05947972215 05947972215 na would them mama nka bibi kaka fa makoma mu ne ho nkyerɛ obo me ne mabusua ho ban me de ne hwɛ me busua ti awon to aso so kwa awon to aso so hwɛ mama nka kyerɛ me de mama sere da ne da me de ne kyerɛ papa de tiri kwa sa be bia ye obi wo ho aba emeya shasie bio intimu ranom na mukamfo musana oh Debbie Pepsodent 200 grams for no asem na ye kan yo eye kokoko Pepsodent kokoko promo no nie eye Pepsodent kese dada no a na ye de 25 grams aka ho jiwodie na ba obusua ho ban na hye wo semu de FDA agi dwade nkrat wo Endpoint homeopathy clinic Ghana ha de obi anim sese ye prostate na ba bi omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye Endpoint homeopathy clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa ba bi na
adwodwo na de efra ne premature ejaculation no a bɛɛma bi a wo ne wodɔfo akwakohia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ɛne ebra endpoint homeopathy clinic na yɛmoa wo ɛma ne mɛma mo pa wo ɛyɛ endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa baabi na adwodwo kidney problem prostate de ɛyɛ endpoint homeopathy clinic kuma se wobɛhu endpoint homeopathy clinic ɛwɔ Kronoma Bohia ɛna Accra hanso so de wo mo gyina mu ankasa ɛwɔ Spintex bebre friend share signboard no